So we be kai mrena mode ba me hono na agyamu kora em prefer camera yetete no na ni ho enti enesu wiase na ya basesia no de ye no ma no esie kasa bi anipa bi efa ho de kasa kire ye ya konfo no entwayi enti se wo ka wo bosom hye ne wa ma bosom anyini ho adi ama ya hunsa ampa tumi no ho a mesunsun no ampa sei na me fie bosom no wa develop wa ye sei na watie ebe camera ya akonfo na minim nipa oka asasem onim ne woka sebe minim nipa kro de wiase na ye wo no de wani ahu de ho adanse de wani hu ye enka bita da bio busuma wo betre so odi bebre wo atemfra betima yi ne be ma twonso agwadwani ma sa trans ye di me busuma wo bo we ensa kra ye no me bedwam ontimi fa bi ma no se watase even kra sanyensa no odi begu a din se ubehu sensa na bua na esi na se wa de tie obia wo na kande a wo fa obi busomi beba ohia mente obabu ne danta di anante enti se wo na wo busom endidi bedwam a obi de odidi bedwam enanya busom nyina na wo wiase akonfo baako ubehunu busom ni nyina me busom kwa kudi nsa ope show bebre aduane asem o ka kudi nsa betumi ne nsa bonkuma sa di ti sa di ewo kan ya na so wono den ma no se obeye eso emfa wo se fashion ase wo edina no obeyi me be ma to so adon so won na wo di otimi som no ye ne se no de don so kire nipa wo kan sa no wonya no kwafo ena ene ye wo no omu pani boni ayefo ena enkyire ne pani akira kwan ebi adabo yesu de be meto honsa o so so wiase wiase hu dia ebe si kira no udim enti so so wiase TV won so wiase anache se unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa woni ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase so wiase amamre amane abakosam na afenso ehintasam e de dan na di e wo ye fidie yi so e de hrew yesua de bebre yese kwantempon no tete kwantempon na suofu sisie no nananu ayi mi se membra na mendodo so na meguso amedo na sonso tere ye be koso ameso atere yesua de wonti ase no eno na nananum ye ne omo etena ase ye besa ye tu anamon ahwene na atiegu no ye kane nyina na ye de aboa no na motibe ehu ne ye koso e wo nananum akatete no ekwan na omo fa so esom ni nyina na ye di hu nkomo eno ntini so wiase ama nananum so na na ye hu amankofo bebre no mo se entisa sisi no hu anamon ene eguso ye tu na ensem bia aya na ye dwene hu aye ntia ase so wiase ye de se ka ku bia di no kwaku anum nsisi edi no kwaku anum dia na chese owura na nkasa wo ho na bibi kire ya so yetimi bisa no na wa kire mu edi ama ye no ena kwofo bebre entia sese ye mfa suman mfa camera nsi suman so obusa omo the reason why interfa camera nsi suman so a obi enya sampapa bia entumi enka nkire do beka sampapa no so a yebuni se eyengula na ensam bi so koso ayese eni kwa se konfo betina social media so beka se wo master ni konfo bi ala obeyi ska no eyaza ena oye ne ade no suma bia ni ho bebetire so beba bedidi enso ye kwa komtete ase a anase ye kwa fasha ase hu suma ya wonom George na ne nsatua na no ni na ye didie ni bia ye nim se ye tan yo ye ba bedi ni nyina ho nkomo wa bla ye nya na na wa haide obekire nsem ba ko menu bi e de amaye ne ye hu ekwan ya sese ye faso nana na ya boko mi we de be we de ye body ta na nsem bia be de medwe ho claimant ase bi mehusuma ya wa ba makoteto na fasha ase oba ye obo George na wonu msaguso ni nyina ye didie ni bia befo ana oda na yi ma no ye didie ni bia na obi ani na kande ya ode na eze didie ha na mpesa mete ase ya didie nana ede se ye ba wo a ye pese enu di nkomo bi sei obi se en kofo bebre ka se ensese ye de camera esusu mai so ubetimi a chemu kakra mai se
se ensesa a kyeremu mai se esese ye yenso a kyeremu mai okay say wo be kai mre na mode ba me hono na agyamu kura em prefer camera anka camera asem no yetete no na ni ho se what you say tete na mo na mfonyini no ne yenya no se de ne ama mpani no yenya abakosem to no enti ene so wiase na ya ba sesia no de ebi na wo kasa sesia na metie wo kasa ye no ma no esie ama kasa bi anipa bi efa ho de kasa kire ye ya konfo no entwaye enti se wo kan wo bosom hye na wo ama wo bosom anyini ho adi ama ya hu sa ampa tumi no ho a chese na nso so fa ne se me papa a wo me wonte Ghana ha wote abrochire ekwan be na papa be fa so be hunu se me sunsum no ampa sei na me fie bosom no wa develop waye sei na wote be camera ya untimi emfa mframa mu fa nkokere no se papa sei enti ya konfo no ya na ye se ye pa ya bosom a chewo sei omma ye kwan na ye ntimi enyi wo mu adi nkira mansan se wote ase sanity na ready watch ye sa ni mu ne dia ya ti ase se na ye mfa camera esusu na se bibini na se mo fon bosom na se mo sere dia adenti na obetimi kofa bosom twa e de beto de camera sisu twa na ene sumai na nkasa battery so no ne ye twa de no de enye wa men kire wa de akonfo na minim nipa oka sa asem onim ne woka se be minim nipa kro de ena me unim me life am de TV ase me pe basabasa e wiase na ye wo no de wani ahu de ho adanse de wani hunu ye enka bida yemfa ni sei me boso ma kire obi bayifo bay se suma anya kire bayi nko a e wosa mansan ehunu se nipa we onye se wate ase boso twa nkasa particular na eta wo no eni enka sunsum ne kura battery so a onu hia enka sunsum ne hia camera chen se twa no ebe hia camera but etwa no e kire se etwa no e ya afori buchi a wote ase etwa na nkasa eda wo no eno nya bosom no etwa no de nya bosom no etwa no ye na afori buchi a ena sunsum na waba nipa so eni enka de waba nipa so no kura hia camera e chen na afori buchi a oda say na say utokura wudidi mu wutimi mo bi hunu utokura wudidi eni kwan say nka ye twa no kura de nkepie ba nka ye sunsum de waba no e wo so no ne kasa manipa ehunu sede ne bobre esitie na nka ye de afolibuchia no asie se what you say ka afolibuchia no wosi ye di sie because ye mfa ye senom adaja entoso ba wono aba no de ene ka camera no kura ahwe no ebe yi a chese afolibuchia no ye de camera no beto afolibuchia no so se wo hu de tie no because fa wo de wo ye oba wo kunu woni ukunu na tie sabe ukunu bedidi na wapeja ukunu aduane de ba be si fie mfimfim obi etwamu a no wo hwe ukunu da ase mo hwe anam eguso se wate ase anka eno enanka enye eno nanka enye but se ukunu no ba na wo kasa bi no wo ka no se me pese na de odi maduane si a wo ba ntam no abekọ akofa de ayede aba enti kase bosom nanka wabaye yenso no kura behia camera chance ye bepeja omodagyamu abeto so ama san sanity yenhwe omodi DFM eso se ebia wonweduane ma wukuru anasa woyile no ewo fie na ebia wo ase wo mo odidi na wabatiri so na wodidi edene se wo kran ma ne yebo da bio bosumo wo battery so odidi bebre wo bebre ha atiam frama betimi de nensa bai wono unse oya bonkuma to de nensa bonkum ne didi satiam frama nensa moa fufuo se de ya moa fufuo ya
come and see yourself and see the ani ameka beti asem kwa na meka so beti amwa beti no na wo mwa no ye woni ne dia wo hwa woni oba ne basa atem from beti ma yi ne ben ma dwonso aguadwani ma sa tena se adi what I say atem from beti ma yi ne ben ma dwonso aguadwani na woni ne beti wo ba sa tena se adi aduani ni nyina ono wo se wo ya agoro na nsa ni show e penhwe enya bone me bosom wo bo hoyi ensa kura ye no me bedwom ontimi fa bi ma no se what I say even kura sanya nsa no de begu a e din se ubehu sensa na bua na sina se wa de tie obia wo na kande a wo fa obi bosom bi beba ohia mente obamu ne danta e de anante obi ba obehya atale obi ba bodoso enti obia wo ade e ka no enti se wo na wo bosom endidi bedwam a obi de odidi bedwam ena nya bosom nyina na wo wiase akonfo baako ubehunu bosom ni nyina memeti ai kakra bi na minim fa me bosom a obi de minim bi mfa ne ho ebia wo kom bosom kro ana bosom na bosom kro no kra mu mienu mu kom no oba wo fi a ne no man mra wo de ba honko oba we fi a ne mra wo de ko honko agi se bosom a watu baabi a wutu no emra no eye baako eda ho na wo bedi sa amra no so eno kura no still na wo ba ufie ho a emra foforo bebam se what I say oba ufie ho a emra foforo bebam me bosom ko akudi nsa ope show bebre aduane asem o ka akudi nsa betumi ne nsa bonkuma sa di ti sa di ewo kan ya na so ono e den ma no se obeye eso emfa wo se fashion ase wo ye no obeyi me be ma to so adon so won na wo di otimi so no ye ne se no de don so kire dizana no oye ana aboso no be ma no warning se eye sa anu kwa me ma me mo ne kwa kan wa se oye sa na ogu ne papa no no eye wo bo ni be ma pani ni wasefo wo ogu o mani mu ase ene wo twa so first pa no oba ye no apetese no kwata woroba no ye hye ne se oba no ansa no be ye adwuma no pegya no de atua owo so no an sa no ato atwene ansa no waka ho ansa eno na dinsa ayo ni dinsa beto sabe so ono an kasa dia tenga sanete enti obi an ne bosomo de bae enti untimi mfa obi de enkoto to de ho na wo busa no say yes obi ntimi nkyere ne master nipa wo kan sa no wonya no kwafo ena ene e wo no omu pani save wisi save anyado ewiase bibi ko ekowie wo bi na bewie bi nyanza ni ba ko fuotiri save masima make nyese me take wo bia but die minim na make sere akom no se pani bi timi kirew aduro ba kokora na oye wo pani o kan se ma mansan hunu se waboa wo pen boni ayefo ena enkire ne pani akira kwan se what you say boni ayefo onu na enkire ne pani akira kwan save se me akwala keto akura freme na ade a minim ote haba mienu miensama me na me de koya de kro na yi adwuma me ka kire wo se matima hobi ameka se nipa so mesi na kire me haba se wonye boni ayefo wo se wo kire opani wo opani wotwa wa culture se na doba we wodo no woda so kai no se what you say because save akom no efa wo bia na ni na ho de akom nkan no da no obi sole ya akom kan ne wose ne ya me kom nya za o me akom gina me so na wotwe me ensa ade me fa from free school by na mani hunu nipa se what me dia say ebia na wo dia no de entesa but entesa akura no obi na be chew apabosom na chew amabosom no ayedi atenase sa nipa no ye wo jefu enti wo master no se what you say se wa ntimi amma waduro okura anwale a sa mre no ko wanye wo anka na we ti wo master no de obabua wa mu wasi ase no e wo so ma ye hunu se ampa wei oyetumi wa ye bia ma ti
na me da bia me nyi obi boni aye me woyɛ made ba ko na yɛ me fa me kasa me bodi aka sɛ wo na ayɛ ma ɛno nkyerɛ sɛ mato mani mo nyama mo but yɛnɛ yɛ nipa na boys na yɛ ba no obi boa wa ɛyɛ yɛ din sɛ yɛbɛkɔ nipa na mana yɛ obi fɛ woyɛ saa bia so yɛ boni ayɛfo enti wo master deɛ ɛwɔ sɛ wo kyerɛ wo master ma obi hunu sɛ wo master wa kyerɛ wo master akyi sɛ wate ase saa ne ɛyɛ no na yɛfa wee ntwato wɔn si yɛ nkɔtia ni bi wɔ hɔ a ɔmo yɛ yɛ me yɛhwɛ ɔbaa no wɔ yiska no wɔ yi ntɔfe no wɔ yi wei ni nyina na yɛ azan oh dabi obi ɔka yɛ bia nye ni nyina na yɛ azan nye ni nyina na yɛ azan because the entire mama can say enye ni nyina na yɛ azan ne sɛ honhom bi wɔ hɔ a honhom ne ba ɔno a wɔ ne nsɛnkyerɛ ne ɔde nam ɛnɛ nsɛnkyerɛ no so yɛkyerɛ bi yɛkyerɛ ba honhom biara ne na kwan a ɔde nam obi ba a wɔwɔ ne nsɛnkyerɛ no yɛyɛ bodua ma obi a bodua no ade nti na yɛde bodua asɛn ha yɛde bodua asɛn soro na bodua no yɛto hyira gu so ne yɛde adeɛ asi fam na adeɛ no ade si fam na wokata so no bodua no emfiri soro nsi fam na adeɛ no sɛ sika na ayɛ ma ɛyɛ nsɛnkyerɛnne saa nsɛnkyerɛnne no wɔyɛ trick wɔ so ana wɔanyɛ trick wɔ so but yɛwɔ azaa ɛwɔ hɔ bosom bi bɛba wɔno a nkwatia no yɛme ɛhwɛfoɔ no ɔmo a wɔ mo nsɛnkyerɛnne a wɔ ba a wɔde ba so what else ɔno a wɔ ne nsɛnkyerɛnne a wɔde ba wɔsɛ wɔpɛ sɛ ama nsɛn hu no so what else enti nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ azaa hɔ na ka na ɛno kyerɛ sɛ ebia kɔnfoɔ bi a ɔba bɛtena ebia social media so na ɔbɛtena baabi na ɔse ne suma yɛ yi star ne suma yɛ yi watch ne suma yɛ yi phone na ɔkasa bla ne hɔ no ɔmmoa wɔ ɛkwan a ɔbɛfa so ɔbɛkasa bla ne hɔ no ɔmmoa wɔ na no na ɛyɛ azaa wotie me wɔn so yɛwɔ obi wɔ hɔ a ɔno wɔyɛ ba yɛ sɛ bia wakɔ agorɔ ɛna nkwatia ne hu sɛ hɔ ayɛ dɛ na ɔmo yi saa na ɛyɛ nkwatia agorɔ die no ɔmo didi agorɔ ɔmo pɛ baabi a nipa wɔ ɔmo pɛ baabi a amansan wɔ baabi a amansan wɔ no ayɛ nsɛnkyerɛnne no kakra fa hɔ na wahu no motie asumasi sei no otie o motie asumasi sei no otie so wate ase but sɛ obi akɔtena TV so ebi a oyi sika no wan kasa kula kɔyɛ ni interview no wonim sɛ adeɛ ya wɔyɛ ɛnte saa na wasan de nano afa obi ho adaada no bra na wa oba meye we ama na wo mo eno na enye but say ye obehia me afasha ase se de oba ye wo hai na me bosom ba akwa ba se na de me ye nsenchen na wo ye nsenchen na ono se ni shop ye wo ya mama nsan ya se wate won kan yo se fasika be disika se me mi tie me wo fasika be disika me kan jo se be na come from ama Oka matete say yes e bi mo say omo wo ne ye nwa dade mo fiska mo wo ani wo sare betra TV no so ye dey so social media so sa epe esa pe boa ani yi ma wo fie fu ai sa bre wo fie obi ti wo su ma ani na wo nya bi ma no enwa ne to a dodo no beto no iska ayamu adisa agro ye de na adisa egula ye de wo ngula no na adisa ye ye ka se ni chira ade be chi amade asa na dodo akonya so ba ko font na so nche anoma che wo esura wo jebo ye be se be jebo ye de wusi ya ye be se da senelo ye besi bia no ana se ye be kwa koto aso no ye ni na ye be ba be da mo ye da mas